Choo boy yei Cho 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 boy yei Choo boy yei Cho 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 boy yei Ɛnwom wei anaasɛ kasa wei yɛ kasa bi a ɛberɛ a nnipa ɛrepa ahoɔden de ayɛ biribi no, wɔka saa ɛyɛ saa kasa yi. Ɛnɛ da yi, mede kasa yi abɔseɛ, ɛkwan a ɛfa so ɛnyaa saa kasa yi na mede ɛrebrɛ woɔ. Gye adwa, tena ase, Sack of Wisdom nie, ne tie bi. Ma memfa wo nkɔ ɛyɛ ɛnkane tete mmerɛ mu no. Na anwonani bi ne asanteni bi te pɔtam bi so wɔ kuro bi mu a, saa ɛyɛ anwonani ne asanteni na wɔte ɛyɛ adowa nwoma so. Kyerɛ sɛ, asomdwoeɛ baako ketekete sei koraa mpo na ɛnni wɔn ntam. Asanteni yɛ adeɛ a ɛhia ayɛyie a, anwonani bɔ no apee. Saa pɛpɛɛpɛ na anwonani nso yɛ adeɛ a ɛfɛ, ɛhia ayɛyie a, asanteni nso bɔ no apee, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ. Afei deɛ, wɔtan a ɛda saa anuanom mmienu yi ntam no, ɛkɔnyini kɔduruu ɛyɛ mpɛmpɔnsoɔ bi a afei deɛ ne wɔsɔ mu koraa no a ɛnyɛ yie. Wei maa anwonani no bɔɔ ne tirim pɔ sɛ wɔbɛdwane afiri kurom hɔ ma no aka Asantene no ɛfiri sɛ wɔmpɛ n'asɛm. Asantene no nso kaa sɛ wɔbɛtu afiri kurom hɔ ma no aka anwonani no ɛsiane sɛ ɔno nso mpɛ n'asɛm. Woretie Nyansa Kotokuo. Ɛda bi anadwo bi a Anwonani no yɛɛ sɛ saa da no ne da a wɔbɛfiri kurom hɔ no. Saa da korɔ no ara na Asanteni no nso ne n'abusua nso bɔɔ wɔn tirim pɔ sɛ saa da no pɛpɛɛpɛ wɔn nso bɛfiri kurom hɔ akɔ. Ekuro yi nso, na nsuo bi na ɛda wɔn ntam a gye sɛ wotwa nsuo no kɔ n'agya ansa na wɔatumi akɔ kuro foforɔ so. Asanteni ne n'abusua yi firi hɔ anadwo no ara bɛduru nsuo no ano. Wɔgyina hɔ ara na ɛyɛ Anwurani nso ne n'abusua nso a wɔn nso refiri kuro no mu hɔ nam Asanteni no nti nso bɛhyia Asanteni wɔ nsuo no ano. Ɛberɛ dui ma wɔn nyinaa kɔfo ɛyɛ nhyɛma baako a na ɛde wɔn twa firi kurom hɔ de akɔ ɛyɛ kuro no agya. Ɛyɛ ɛkuro no agya mu kwan so a wɔnam no, ahum bi ne mframa bi bɔeɛ a na ahum no ne mframa no ano wɔ den. Ɛno nti, ɛwɔ anwona kasaa mu no, sɛ adeɛ bi kyere wɔn so na sɛ wɔretea mu a, asɛm a wɔka ne sɛ ɛyɛ kyoo kyoo. Saa pɛpɛɛpɛ na Asantefoɔ nso Sɛ adeɛ bi reba abɛku wɔn anaasɛ adeɛ bi rebɛha wɔn ateetee wɔn a, wɔn nso tumi teɛ mu, buoi, Awurade yɛ mo nyimi o, na wɔn keka nsɛm bi a ɛte saa. Nanso buoi ne paa ne adeɛ a Asantefoɔ taa ɛwe seka ɛyɛ berɛ a wɔn ho akyere wɔn. Ɛno nti, saa berɛ no a na ahum no rebɔ na nhyɛma no redanedane no, Sɛ anwonani no ka sɛ kyoi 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 na asantene no nso reteɛ mu buei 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 na kyerɛ sɛ kyoi ɛrekɔ ɛna buei nso ɛrekɔ obiara ɛreteɛ mu ɛreteɛ mu ɛreteɛ mu hmm afei deɛ abusuafoɔ no hunu sɛ nteateamu no nko a ntumi nyɛ wɔn kwa ɛgye sɛ wɔn nyinaa de wɔn ani to fam na wɔka wɔn ho bom yɛ sɛ anuanom, ɛno na ebetumi agye wɔn sene sɛ wɔbɛteam agye kyow ne buoi. Ɛno nti, wɔde ɛyɛ wɔn nsonsonoeɛ no to nkyɛn. Wɔde ɛyɛ wɔn ateetee ne kwadanna no wɔde ma wɔn ho wɔn ho no to nkyɛn. Ɛyɛ sɛ baabi a aduru no deɛ, ɔwɔ sɛ wɔtumi ka wɔn ho bom ansa na wɔatumi anya wɔn tiri adidi mu afiri nsuo no so. Wei ma Asantene ne n'abusua totoo wɔn nneɛma bi a na ama nhyɛmma no mu ayɛ duru de gu nsuo no mu. Anwonani nso ne n'abusua totoo nneɛma bi a na ama nhyɛmma no ayɛ ma de gu nsuo no mu ma afei deɛ wɔn nyinaa de wɔn adwene bae kwan a wɔbɛfa so a wɔbɛtumi adaadaa nhyɛmma no ɛyɛ kakra nkakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi de wɔn akɔdu asomdwoeɛ mu. Ɛberɛ a ɛhum no brɛ n'aseɛ no, na ɔdɔ ne nteaseɛ aba saa afoɔ no ntam. Wei ma wɔka kyerɛ wɔn ho sɛ, A, onua, na wei mpo a ɔdɔ a aba yi deɛ, sɛ yɛka sɛ yɛredwane afiri kurom ha de akɔ ɛsiane wo nti a, ɔdɔ a me ne wo anya no seesei no, ɛyɛ adeɛ a ɛboro soɔ. Ɛno nti saa na ɛteɛ deɛ a, yɛnsan nkɔ yɛn akyi na yɛnkɔtena sɛdeɛ yɛteɛ no ara. Na wei deɛ yɛrekɔ a, yɛnkɔ no sɛ ɛyɛ adoma adowa nwoma so teɛ bio, na mmom yɛrekɔ no sɛ ɛyɛ wɔ dɔ mu, nteaseɛ mu, ɛyɛ anuanom mu, abusua ne yɛrekɔ no. Wei ma Asanteni ne Anwonani gyee pene san wɔn akyi san kɔɔ ɛyɛ wɔn kuro no mu bio. Na ɛberɛ a wɔkɔɔeɛ, sɛdeɛ anuanom yi si bi kasa ne wɔresere, wei na wɔn a ɛwɔ kurom hɔ sɛ, ei, na saa nkurɔfoɔ wei paa na ɛnɛ deɛ wɔn te sɛ yie. Na ɛbaa no sɛn na nkurɔfoɔ wei ɔdɔ atumi aba wɔn ntam saa? Ɛhɔ na wɔrebɔ ɛyɛ wɔn akosɛm de akyerɛ anuanom sɛ, deɛ ɛtoo wɔn mu ni o. Mmom ɛberɛ a wɔkaa wɔn ho bɔɔ mu no, ɛyɛ wɔn mu twoi ne wɔn buoi no, ɛboaa wɔn ma wɔtumi yɛɛ nneɛma a na ɛboro wɔn adwene ne wɔn nteaseɛ so. Ɛno nti berɛ a ekurom hɔfoɔ hia ahoɔden na wɔpɛ sɛ wɔn gyae ɛyɛ ntɔkwa bi a ɛwɔ wɔn mu na wɔn nyinaa yɛ adeɛ bɔ mu no, asɛm a wɔbɛka ne sɛ, adeɛ wei a yɛrefa yi deɛ, yɛrefa no ahoɔden mu. Ɛno nti meka sɛ twoi a, na wadwene so sɛ buei. Twoo boi, na wadwene so yei. Twoo boi, na wadwene so sɛ yei. Ɛno ne ahoɔden a yɛde ɛfa adeɛ. Saa berɛ no, yɛnhwɛ Biretu abusua, yɛnhwɛ Asono abusua, yɛnhwɛ Anwonani, yɛnhwɛ Asanteni, na mmom yɛhwɛ no sɛ ɛyɛ ɔdɔ nteamu ɛne yɛde team. Ɛno nti twoo boi, yei. Ɛho abakɔsɛm anaasɛ n'abɔseɛ nie. Sack of wisdom nie. Bɔ mmɔden, bɔ mmɔden na di m'akyi na yɛnsua nneɛma bebree. Deɛ ɛkyɛn sei nyinaa mede bɛma wo. Bɔ mmɔden di m'akyi na yɛnsua adeɛ. Twoo boi! Yei! Piaw! Sack of wisdom, sack of wisdom, nyansa kotokuo, nyansa kotokuo, nyansa kotokuo.